dum yɛn nyinaa sɛdeɛ da bia yɛ no sɛ ɛba sɛ kotokɔhene ɛfrɛ na Manhyia na brɛmpɔnfo a yɛba na de bi so ha bia no yɛtumi de brɛ mu ɛne yɛ August bosom no ɛde ɛtɔ so nsia ɛwɔ afimpinu ɛne aduonu nsia yi mu ɛne nso so yɛaba Manhyia kotokɔfiem ɛne yɛ Kumasi traditional council sɛdeɛ tie no yɛwura Nananom yɛ a ɛwɔ Kumasi yɛ a wɔne wɔn bɔ mu som no ɛno ho nhyiamu ɛno na yɛatena ase a yɛde ho ama ne nyinaa atumi ɛbrɛ mu no nti ɛnɛ deɛ yɛbaeɛ a ɛyɛ nsɛm a ɛwɔ hɔ no mu akotokɔhene ɛdi deɛ waka na wɔn nom adidi bɛm ɛreba no dodoɔ no a ɛnɛ dodoɔ no a yɛdi bɛm na menim sɛ sɛdeɛ tie bia ebia na nsɛm baako mmienu bi nso so atumi apie mu nti na yɛbaeɛ a kotokɔfie mu ɛna yɛde mu aba bɛpie a yɛde ha ama ne nyinaa ɛreba na yɛde abɛbɔ mu na ɛno akyi yɛsan bɛtwa akyerɛ wo nyame yɛ adom ɔkyena ɛna yɛ katama nso wɔ no ntɔkɔ ɛtɔ so mmienu asanteman ɛne nyɛsi aborɔfo no bɛkɔɔyɛ no ɔkyena ɛna anuanom bi anaasɛ akamfoɔ mu suakuo no bi ɛredi nti bɛkɔ kɔdi nkɔmmɔ bɛhwerɛ baako ntam na yɛhu adekorɔ a ɛkɔfa katama nso wɔ ne baayɛ ɛne mmerɛ dodo wɔ mo de kɔɔ saa kɔn no ɛne wɔn yɛ kɔhyehyɛ aborɔfo no akyi ma ntɔkwa no kɔɔ soɔ no ɛho nsɛm nyinaa bɛbɔ ne tɔfa na yɛde abrɛ mu sɛ katama nso wɔ no a ɛkɔɔ so no dakyena ɛne 200 years yɛ katama nso wɔ aborɔfo ne asantefoɔ ɛbaayɛ a wɔde bɛfie so ɛwɔ Ghana hanom ɛno na ɛho fa afahyɛ ba so kyena ɔmadi kan yɛ bia prapra kwan ma yɛ adwumadie bebree ɔma yɛ clean up exercise ahodoɔ wɔn ayɛ nneɛma bebree wɔ mu a ɔda kyena na dwumadie ne pɔmpɔn so ankasa ɛba na katama nso wɔ no wɔn celebrate saa dwumadie no ne no ɛna sɛdeɛ wɔn si ka wɔn nsɛm de fa no obi yɛ ka deɛ bɛboa no obi yɛ ka deɛ onim obi yɛ ka deɛ ɔde bɛma ne kuro no apagya nanso so du baabi na sɛ wɔn ka ne sei na wɔn soso no wɔn ama wɔn ani anyɛ dene na wɔn ama ka deɛ wɔm ne no kura sim wɔ mu amfa nkyerɛ a ɛba saa na ama nneɛma agye esi ne bonkum so nti na yɛn nso so yɛsi yɛba na yɛtumi abɛkyerɛkyerɛ mu na yɛka nokorɛ yɛ a ɛwɔ mu deɛ ɛkyerɛ ne deɛ ɛnu nyinaa no yɛbɛka asante yɛfa bi ɛwɔ mu ntɔkwa ne mu no role bi a yɛplay yɛ deɛ na ɛdi ka na ɛdi tie nyinaa no yɛbɛhwɛ na yɛaka sɛ bɛyɛ a ɛnkɔba sɛ wɔn bɛtu mfuturo ɛde agu asantefoɔ ani nti wɔn no a afi bia wɔn mu di no bosomi August mu no afi bia wɔn dɔm ayɛ no sɛ festival bi afi bia wɔn mu die na wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ saa dwumadie no wɔn mu di so nkunim anaa biribi ɛte saa nanso ne nyinaa nkamfua no yɛka ne aka no sɛ asantefoɔ ɛnyɛ sɛ wɔn mo ɛbaayɛ sɛ wɔn ankasa ba di wɔn mo nkɔɔfoɔ akyi wɔn aborɔfo no ɛba na wɔn abɛkɔ ntɔkwa na emom no ɛyɛ nipa bi ɛna kɔdi akyire ɛma saa katama nso wɔ no ɛkɔ so nti dakyena 200 years a katama nso wɔ no ɛbɛkɔ so no yɛbɛdi ho nkɔmmɔ na yɛhwɛ asante role a yɛplayɛ ɛwɔ saa wɔ nim yɛwie a yɛhwɛ wɔn yɛkɔta aborɔfo n'akyi ɛma no kɔ so ɛdeɛ bɛn nsɛm na nkɔfoɔ tugu nkɔfoɔ ani a ama yɛbi mu dɛ sɛ wɔn no krampo na nam so ma wɔn etumi di asante so nkunim ma wɔn nya asante apempradeɛ bi ɛwɔ ɛsanim abrɛ bi wɔ hɔ no mu a ɛnyɛ nokorɛ deɛ nyɛ nokorɛ deɛ na ɛyɛ nokorɛ na nkɔfoɔ de tu mfuturo egu yɛ anom ani ne nyinaa wɔ ha no mu a yɛde ɛbrɛ mu ɛyɛ adesua ɛna na yɛde brɛ mu ɛne teacher sɔfo kantanka ɛne general form ɛna bɛtena ase na yɛde dwumadie abrɛ mu nti no moma ne ha mo nkɔ baabi a nso so obiara ntra hanom na wɔnka yɛn ho na ɛbrɛ pɛm no sɛdeɛ dwumadie no bɛsi akɔ nyinaa no yɛntumi ɛmfa ɛmrɛ mu na onim sɛ ɛno ada ɛna ɔhene ni pampa so ɛnso so baayɛ a ɔde ne ho ɛbɛkyerɛ kotokɔhene ɛne kotokɔhema ɛwɔ ba a waba no ho nti ɛno so no kasa deɛ yɛwɔ pampa so hema ɛnso so ɛwɔ yɛn nkyɛn a ɔba bɛka yɛn nsa ɛbɛbom ɛne asanteman ne nyinaa bom asom ama bibiara ayɛ krabɛhwɛ na ayɛ kama na asante atumi afa ne ntoma pɛfra ɛwɔ akɔnnuasa nyinaa ɛso nti na asetena no ɛyɛ Nananom Kumasi Traditional Council ɛna ɛhyia na bibia atumi akɔ so na bibia atumi ayɛyie ɛnso so ɛwɔ hɔ nom enim sɛ tie bia no sɛ de yɛwura ɔpɛ sɛ otu kwan nti no ɔbɔ bibia tawtaw sɛ bɛyɛ a otu kwan a nsɛm bi wɔ nom obetumi yi ne nyinaa ɛde afiri hɔ nom
ama asomdwie aba nti na sɛdeɛ amanneɛ no esi ɛteɛ no na wohwɛ sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ mu no esi tie no a da yɛhyiaeɛ no yɛhu sɛ nsɛm bebrebe na baayɛ ɛnam so kɔ ama yɛwura kɔtɔkɔhene ɛkyerɛkyerɛ ahyeɛ ahodoɔ bi mu ɛne sɛdeɛ na esi ɛteɛ wɔne a na wɔnyɛ w'adwene sɛ wɔbɛpɛ ehu no ohunu yɛ wɔnyɛ no wɔapiri wɔn akoma ɛwɔ nkonnwa ahodoɔ bi soɔ no wɔn nyinaa nso so no yɛwura hwɛeɛ a ɔma asomdwie etumi ba saa nsɛm no nyinaa ɛho a biribiara etumi ɛtɔ yie nti ɔkoso a ɛwɔ atwɛn mu a yɛtwɛn kɔtɔkɔhene na waba ama biribiara etumi ayɛ kama na ayɛ soronko na ayɛ krabɛhwɛ na biribiara akɔ yie na wokyerɛ mu a na yɛsi yɛkɔ mu paa hwɛ mu yie soso deɛ a na yɛkɔ yɛkyi na yɛakaaka yɛn ho kakra deɛ ɛba aka na yɛhwɛ kaeɛ no yɛnhwɛ yi na yɛhwɛ ɔhenini no kwan yɛ ɔfa so a onyaeɛ no wɔkyerɛ sɛ na ɔyɛ otumfoɔ pokuware ɔdi kan yɛ a ɔno ne santehene ɔtɔ so mmienu ɛwɔ sikadwa soɔ no wohwɛ abakɔsɛm mu no a yɛwoo no akyire ɔbɛyɛ asantehene no ɛna ɔno ankasa ne maame ama w'ani ɔhenini akyama ɛna ɔtetee no ɔno ankasa ɛna tetee no nti ɔtetee no ɛna wɔde pampa so ɛde ɛmaa no anaasɛ ɔde hɔ ɛhyɛ ne nsa delegation di n'anim baayɛ ɛyɛ nana gyamfi kuma nyina ɔtɔ so mmienu pampa so hene nana wadeɛ asim wadeɛ adwumaka ase hene ɛna afei nana ahenkuro sɛe poku ɔtɔ so enum ɛyɛ ahenkuro hene nana kwatema yi ano ababio wadeɛ adwumaka ase hema wɔnom ne di yɛwura ɔhenini anim a ɔmode no baayɛ a ɔmode no ɛbɛkyerɛ kɔtɔkɔhene na yɛnhwɛ ne ho abakɔsɛm kakra yi ne din a naka ne ɔde de wɔ wiase ɛyɛ Mrs. Rose Kedi yɛ a ɔde ne sii so sɛ ɔhenini akyama ɔtɔ so mmiɛnsa nti ne din anankonnwa din a ɔbɛsɔ mu ɛyɛ ɔhenini akyama ɔtɔ so mmiɛnsa na ɔyɛ Ghanani a ɔyɛ mmaranimni anaasɛ ɛbɛka sɛ lawyer ɔyɛ distinguished lawyer yɛ a afei nso so wɔsan ɛyɛ former parliamentary administrator na samanwɛsɛm mu no na ɔyɛ administrator nso so ɛwɔ hɔ na ɔyɛ adwuma no serve yɛ na sɛ ɔde som Ghana man bebree ɛwɔ legal practices mu ɛne academia ɛsɛ sɛ ɔno ɔyɛ mmaranimni a na onim mmara paa afei onya ne bachelor of law LLB no ɛwɔ Mount Crest University College yɛ a yɛ affiliated to Kane University ɛna afei November 2022 ɛna onya abasobɔ bi ne first degree ɛwɔ master's degree from University of Cape Coast afei ansa na ɔkɔ legal practice ni mu no na ɔde Mrs. Kedi na ɔkyerɛ sɛ ɔbɔ adwuma bi wɔ hɔ nom afei ɔbɛyɛ lecture ɔbɛkyerɛ adeɛ wɔtakade polytechnic ɛna afei ɔsan pem so na local government school a wɔakra no so no ɔno nso ɔmo appointee no as part of the academic team a ɔmbɛboa ɛma biribi akɔ so 2006 ekosi 2013 no na ɔyɛ parliamentary service of Ghana deputy clerk finance and administration ɛhɔ ɛna na ɔhyɛ na ɔboa Ghana man ɛwɔ amanyɔsɛm mu afei ɔbɛyɛ interparliamentary union IPU coordinated engagement in African Caribbean and Pacific group of states a ɛwɔ European Union ɛyi hɔ mɛdi okodi yɛn nso so ɛwɔ hɔ no currently lawyer ni yeah odi increase de say na efata nti enei na ne ho asɛm kakra na bɛka na yɛde akyerɛ mo no nti na no asetena mu no yɛhyiaeɛ deɛ kɔɔ so yɛdi kan de tie nso so no yɛde mo kɔ mo nchi na yɛkɔ akɔhwɛ sɛdeɛ na ano ɛhɔ so amanneɛ no esi ɛkɔɔyɛ na akyerɛ sɛ etumi ayɛ kama na nsomdwie etumi aba nti mo obi ankɔ baabia ɔba ha no mo a na ɔkɔmɛnte na ɔsubscribe na ɔhyɛ na biribi etumi ayɛ kama na nsomdwie so etumi aba kai sɛ yɛboaboa yɛn ho na katama nso wɔ no yakɔ akɔtie mu abakɔsɛm ɛne ho nsɛm nyinaa nti na no setting ɛkɔ so Kumasi traditional council no yɛbɛbɔ mu tɔfa na yɛde akyerɛ mu nyinaa ma hu sɛ deɛ ɛkɔ yɛ na ne di bem no deɛ nti ne di bem ahodoɔ ne ba no ɛbɛkyerɛkyerɛ mu ɛde ama mo nti ɛdeɛ ne si yɛ nam so
ma dibem eso so e ba ye mira no akwaba na ADUMASA hima bontin don hima no oh sir yeah no tina wo chia ye na Monday no say better na say ya say yinya ntena ase kra no sabre ni yura beko fie na efe na wukude no okay da kra be chere etifo yo fie be du mienu na wo fie ha okay nti e ka man hia ahemfie a yaso yi okay 400 plots okay na ye wo aprama kese so e ho na ya na edi asem okay ye wo ba bi efra wukude osankra ase wo ho ye wo safie so e wo ho nanahema so ahemfie so wo ho ni nyina wo ho nti asa ba betena asese ni yura bedi kan ko fie na staff na wukude no e ben ne office ho no nti okọ ho na ya na ho de ontena ase ogina ho e ho na ya na e besi na yi e na ye beda ase se bia akọ yi ana wasoma me akosi na na wa yi ase bia e beda ase nti e na ho so na ye yi obi se o me hema e den be kire yura e na se pese obi be so ya e ya den be kire ho no ansa na kire wa badwuma me ya hye ne da ama wo de ha be so nti ho na sa na mani nyina ho na apatamunsa no do no akọ apatamunsa so ho na de koma yura se bia pese mo bi ko so ya na esire so ya na ho na de apatamunsa no koma no okay na dwada etwam no science mu no course no eye ade kese ba ko ti ho no se yoko breman ma fofra nya no e kan yoko breman eye soronko free breman a ewo eye magazine kwan no so ho di yoko breman hema ya den betre no e fe na kwa free ya otoso mienu na e kan yoko breman eye nkuro be senan na Kumasi ye obi e fe no Kumasi yoko hene a ne dine na ajikum kusi ababio na ajikum kusi ababio na ajikum kusi ababio no ye wa yoko ni mu miensa e wa aboshan atutuye ene wo breman nti breman no ye yoko breman no ye omahin kru no ene bampenase baby a Kofi Agye na technical school no okay ufiri mamponte ana mampon e ba Kumasi a uduru baby a Sims senior high school no na o fa won sani fa so a o ko bampenase e ho ne Kofi Agye na technical school every primary e ko pum SHS e ho ne wo ti sa kuro no ho na yeko breman na hinkuro okay nti ho na ohene na ohema nyina ate wo e ho no mo wo e no mo kuro ni bi ne eye buruku ahojo e na faade baby asem so no okay e na wokọ afijase wa Asante mema ye frɛ baby oyoko eto afijase so ebi mo frɛ na afijase yoko na e na se kuro no bi anko ntime nka mo de ni mom e ye yoko e ben afijase e wo Asante mema e Secretary district nti ye ho eso ni nyina sa nkuro nan no ni nyina na kabo my friend yoko berman no hema na ednetre na efiri ho no ana e ba afikesi e ba ye pramarket so no na na otwetwam na otwetwam ntisende eye praso ba panyi odifo onya ade ase na so yura de teacher no ewo ahensema no okopre ho no na omo de bembre yura enu achi no eye ADUMASA kase ahoso so nkonya sem no akosi sese abusuam mi no se ohene no te adwaso na nya ade ase no mu no ya ade ase nti no makeka yura ntam ema dwada no na yura de share committee nsa se omo nkosi omo obi afa na bakosam na busuam bi a emra ni enhwe de o ya ade ase na asem no enkoto yi ya toso mi nsa kura fe na brade eno so ben bampenase ho na utumi na tifri bampenase ko abrade ne ye ufri mampon ufri Kumasi ba odu mamponte a ofa won sani fa so ho na ye frɛ ho abrade ofa mamponte finfin a nsuo nwabe wo ho otra wabe na no mo se ye frɛ secondary school bi Our Lady of Grace Senior High School efri okoni nyina ya abrade ti na se ho sensama ba yo general ye kono abusuan ye kwakodi katamanso won ho nkomo na general dem pese musa ne se ye kan say praso no for praso anu ana praso do Kumasi
If price on a price book Kumasi. We see a price for. We a price no de ho. Yo bebrebe o, yo kwawu, yo dance. We e wa dancing pattern ho. Na we no ya omosom ko Asante hema ho. Nti nya ade abeta e ho. Nti sa price we are can hefa price o. E wa dance pattern ho. A dance price. Ai. A dance de em so price de wa ho do be enum kura na wo akanfom. Nsu e ben ben pra no. Na from price. Okay. Nti omo bag down nti dibim no sisi praso de na omo de dibim no bae na makase for no ya set committee ama abrade de no matwe asase ho ma omatwe akonya no ma so sa ama abrade madi agora ko free 2017 nti minimum aka na mje so hema no se hema no hini no na sukrumofo bia yo mo se eni bi ho ama matwe ma so na sisi ewura ebu ase krono asuna for the nya yoko for the tifi na kwa for na ade ba kwa na significant for abrade ho no gbe hu no bi ese mete abrade obi si da bi high mampontin obi si da bi high bomfa obi si da bi high hema esa bom ti amanchi wa show kakra ba ho nti odi asase a ho ehu ho no to asase na ehu hu de wosan ya ma aha ti o me fa sa wo ye ebia hema hene ebia we ye amampontin ebia we ya abrade hene ebia we bomfa hene uto asase a ho wo dwen se asase no e wa amampontin ebia se ebia amampontin wo ana abrade so abase da bi e abrade dia nti wa metro me ho a me ma hu si nti wasi kure bi na ebu agu wo ha no wi se high bomfa wo se da bi high abrade yes se hia nsem ayire wontam ho ayire wontam ho nti minim se me hu nkrofo bi eku bo madan omo se omo ti abrade enam se ti ni se bomfa se ne dia nti na ho sense me bi nti da no yewura echeche mu pefe ba bi obi asase kopem na wonim yewura echeche mu yi sa na no na na hema hene na sa wansa oh sorry ye no ba na oba ba we da yewura se wa echeche mu na ha Asante hene chiame ba for se kwa me kan tankrati se se sa asem na yewura kanem se wa kan wasema ma wo ho salete dia o kana grosso se eni o subutia million ahena 40,000 Ghana so o ayi adwuma ma o say adwuma ka de beti euro ni so nyema no eno aya ma abra wan fa metu nanim tisi e so be dase e ma ye nyina esre eti ye ready abrade asem ni wi no wasan ma asase na nkrofo ye ntu o tere ba bia abrade kopin ba bia se ha ifiri e kono abrade ifiri e kono ye manpont ifiri e kono ye hema ifiri e kono ye bumfa ifiri e kono ye friends wa ase o chechiri mu ama sisi o hene bia na maso bi wo bia bi hu bia na sase e sase na bia kopin ano ne korempe na rempe na e ho sere fa ba oni mi se rempe akonya asem no na mo hene te so a watena so acha na wanyini nani afi ena busa panye se o hene ne nya ade ase onye moja onye omabutuani na busa panye twen manso ya na ekubi sa ya mpa o hene nya ade ase ena yi o hene afi ho na benfi mi no ni o mo nya ni hene ne ente ase ene sa akoba se abujanfo no bi bo busa panye kwadu se o de akonya no business ase obi free abrochiri a yo mabutuani ba e no so be na dia atona laso nipa na san hu zika nyina nso be dia akonya to betrase James omo pa ase se busa panye agi nipa zika di ono so on sera fa akonya na ma no amali nipa no wo ya bo loss ombe hu ase se busa panye hu se obi a otu forma gudie aba eno ma se busa panye se nipa krono concessions nko anso necessary bu won ho necessary abapanye ne ko na krana tete ya hwere de ya dwin sade ne de ama sanity aha nti sisi ama friends abusafo ne hu ne se abusafanye nam se wo de ade na business a wo ton ebio omo san se abusafanye ne se fi ho no fi bo ano ne ye enan abusafanye ne boa anya line no pe na ono no na ache kwaje nkofo bi sika no ase ade omo ba be kan butia no abro mo nka ho
na de twa to kra de asem se de ne se afi de ma panyin no se abusa panyin ko nya abusa panyin e na won free ho onya mo abusa ni na de no obedi ani mo ko twe manso e ho ne asem okay o mo se abusa panyin no o mu fie no o ma panyin no mo fie na o mo o mo abusa fie no school park bi da ho what school park na fie bi to aso na ho na abusa panyin ni free okay. And I've been the agro if you have a family friend. Okay. And after the okay, after you have not asked them. Okay. And no, my last question, son, Yabawe no sooner. Say, you are the not to us, and you know, we are not so be and for DB Mamma. Send panel or switching be an about to my fun. Sana and on watching work up on no, my home. Now say your cousin, you feel one, maybe to that 70. Okay, also the back. Once you two be up on after a bit me back, since you have found once I know me in free club back. It's much I could not move you, and I must say, a be a bintino for a be a fresh back, and say be a way businessman. Oh, yeah, near my own young Kakama, was want to mean a home with Japan to me good amount. And also I'm a ton of you as I see be a minimum de can home. Be a to be dear no keke. Na me mammo, if to me bassa. Say be a baby druna. We me for na me ho sem na tenati mpanifo ani so a da atia sem ena asante mo wo ye niam bi sa niam ho sem a ena ka sa no boso maguso no na yi wa firi ho ena wo ye den wonya bi ni da aha okay alright ti abusia ye din koma fa katamanso ekwa nananom wa ba ye ko ye be so bia satuma chiche ye oni bi oba ye ene di oba be ye bia ye din komo e dia fa enti general ha general bokode nyame adum boko obo dia se na nananom so ase so won akra kakra amaye enkomo ye be dia katamanso wadama san ye be koso no edin akatamanso no ye nya ne sei ebi mo dane no sa se o man bi a yakata so ani bibi etisa wadama chirima no and yan kasa mi no na duru hopa na katamanso na ekuru sisi am no kasa efra aban constituency efra bon katamanso bon KPONE bon katamanso bon no ekuru na katamanso no ekuru na aka bom as district say ye wo afijasa sofore ana say address chedmas ni bi sa na aka bom nti obo mo kasa katamanso no omo ntia de na se na ebe kan duru honom yen sha asimfi baabi efi on say baabi asese efre ho Ashanti region no kane no na wo akanfo mo tete nsase wo de efre na Ashanti region so na okese a wo ma na se omo hye na se adanse na actually denchirafo bi di adanse so ma adanse nkuro no enyina be hye na se na denchira na henkuro no wo nemre mu baabi a anwa kwanta wo no honom na omo nti na Jacobu mantem ho nyina acha na sepachi mu nyina aka denchira ho nti wote se ya na nkrofo bi kika se denchira no na omo de omo ni kubu central region nya ho na denchira wo na denchira no wahaya wahaya nti anwa kwanta ho na omo ni anwa kwanta no obo ase kwan so Kumasi ko obo ase a obo me kurum ho ne ho nti anwa kwanta ti se denya asemo no enyina no da ho nyina no hon na denchira no ene ko ba se denchira hini bi bae na wotete enkuru a hye denchira se mo nyina ya kanfo okay je be fan se de na efre na Ashanti region na ka ni nyina efre na denchira eti wotete omo no ena nkuru no keto na wo denchira se no ba ko bi de kwamai na sa nkuru no mo nso ena nkem from nkuru ebi okra enebirem no ka se fie ena na nsia fe na ekuru ba ko sa na titibirim no atie nti na kwamai no wo ene Adum post office okay ehona na kwamai asafo enebirem ba bia KM omo office no wo no bona na ya asafo Adum ba bia KM office no na ya asafo na chi ho na efro water works no ehona dade so aba enti baabi a se nim se ya asafo no broni na de ba ho 1924 achi
free baby a came into baby say baby a came one no e ho royalties ni ho sase sem ni etu ama asafo he Oh, okay. E ho na ya asafo na nkasa baby o mo no de asem anasa amakomfo nsase so no mo sese e na dade so aba baby na sase ankasa e fraud dade so aba wo e water works ti said the wonam somewhere in Kumasi ko abinchi kwan so asape pepe nti nembre so bi person to asase wo ha o to no hene bia ho enye dade so aba ba for dade so aba hene ne sase no nti ukọ Kumasi ho na American ya ye frɛ baby adum hene na hemfie wo no efie be na pa bi atwa ho ahyia no ho na ye adum hene baby anansu asepoko won say baby anansu asepoko na ho so di nsu ase yan kan adum ho ho so nka adum dabi ne hene ne nsu ase won na ye ya fa ho nyina ya adum dabi ho hene no ko ya boss fm ho kura ya fa ho nyina dabi on say baby nsu ase na hemfie no won ekwa akosi kwan bi na otumi de furo kosoro a etimi de ko etimi de ko SDC ho side ho no ho no kakra no utwa sa kwan ni mu a watra nsu ase nti ho kakra no ye fre nsu ase nti ho hene no wono ne nana nsu ase poku otumfo acha me hene na asana be duru nsu ase se fre bi acheremade baby achampeni fi ho so ye fre acheremade ho no so ye ho hene dabi se fi kakra bi na ne fre acheremade ho no so ye hene in fact asafo soro ho no ufiri to say market wo fro overhead ne soro ho na on say wo 4 square junction bi or 4 lines bi sa eno ye ufiri hene ba ufiri to say ufiri friends amakum no atwa labor runabout no afro overhead no soro ho no wo say on say kwan na ye 9 ho no e fra ho nkwanta na so ho hene no na oye otumfo chiame na e fra nkwanta na so no ho no so ye hene awe brempon ntu abeduru ho na 4 junction na kane no ho na na yi musuo ntu bo se ade white bi ase menhum se mission kan no I to say ya to work ketua bi white bi ya to wo bi na painting ho e wo ba bi a uduru 4 junction wo se u fura overhead na bo se soro no ya ye ade kakra bi te se de ebi wo aten ase ebi wo a friends tafo hene ahemfie anim ho ebi wo fe ya ase kwan finfin ya de ahemfie ano ya bi se si asafo so ene na meka eno akra me fa ho esi ho ho no na nkwantana so ho na ye ni mo se nkwantana so no tete no ho na eyi musu nti ne mmiri wo hwe ase okokro kitu am a bedru bi ho a bedru junction ya 4 no na ya de kosura de BBS ho ho na edi musu nti nkwantana so ho na ye hene onze ufrizu na yese de oba kagiti a efre bi pampa so hene won so ye brempon ne maame o kan ho no na ye asante hene maame efre no hene ni na no rechi obechi asante hene no ho no so e brempon on so odi ho e so ho nko an no so ye hene na che se ye nim se dum ye ba ko de ye fre na dum no ho akwa te se yakoti district bi ni afre na dum and I extended the meaning of a dum to be a word dum chen ena mam san kan so ufiri pampas na wo yeso sane ba bia otum for run about no na Dubai ko ai unse ye fraka ko abua kwata no so ho no ho ye dominance ba for dominance hene wo CBG bank ko no ai ba for dominance hene ba for ya aboaten ana hemfie wo di free extra first rubber ha no ono ho no di hene wow nti ho no so onso ye hene ho ye okro bi ti say wa ase wo ho ye wo anu wo ho e wo adum ho na in fact oba bi ye fro ho di atwe so ho no ho na de sebi ni din no ho nam se okay de ho na dum kugu ho am na to sa di atwe so se na tete no omukokon ba na so mo ba Kumasi meeting ni ana se asantema meeting na no mo fon on so mo ntimi nko ebia na mbe pese wi am be etini nyina ho na esa na ho so anso wo ho ya wa ase kra wi wo ho ti wa ase dominance nsuase acheremade dominance mabo pampaso anu kwama na wo ba bia post office won kwama debo so ye frɛ ba bi kotoko nti won say street bi ato ni koto eye ma nkro no wo ho bebrebe bia on brempon o he ho enti ni nyina no wo ho achi no ena obia na obia di ne ho so ena na
baby cultural center one na ho ye suaduru sisi omo ana omo te ho no omo na ye do makotena to baby ye ka to baby a wo firi Kumasi se de wo kɔ Asante Mampon o tra Mampon to se de wo kɔ Asante Mampon baby a ntonso ye wo SDA second senior high school ho ne ntonso ho na ye to baby opposite no enyinasu nti enyinasu no ho na ye de suaduru ho no afiri akotena omo yotum for traffic for no mo ka ho ti suaduru ne to baby suaduru for na nyinasu no suaduru for na wa nyinasu no ene omo ha na omo ine wo to baby wo nifa nti wo to aso ko anim kakra ansa na akoto ntonso na sa se ntonso sinya ha na to mfonso awa so ko Barakese baby a Barakese secondary school in nursing school one ho ya anoma Barakese no woto ho enso omo to ni Barakese senior high school da no so ka o ma ban nti sabia eto da ho abrofo di omde to nema so it made confusion ba nti royalties na ko Barakese ba mo fere Barakese senior high school sabi na ha kosi ho I see nti sa krokro ambo di nti ne fere ba bia se friend ba na ho so di dwa ene ne wo doma ba bia se frost interest no ho nyina na wo ho doma nso wa ai nti obi je se doma aye bona doma is more Asante than who are audience or Asante. To be a man audience say Asante for no de. Wow krum for. Ye na back. Is a doma suntre so baby a suntre hospital we e ai hu nyina ye doma. Enti akwa say ye nyina ti hei na sabi wanya kwan akotena America na wa wo ho no na afi wo mapetom say e na Ghana for na Ghana for. Wo ha na wo jifi. Nti sankro ye wo ho no na within sankro no omo sha se kokon tokwa bi e na doma ne kwa man kon ye e na ko ba se omo bo tu ma e ko kan eye kwa man hene obiri ye boa na no mate se obi si obiri ye boa na ye ohene oye second one de o kan won ti ase anoche minim bra ko sua history and am for friend historian degree be no history na history ko sua we degree academic and that's why him feel we historian on come in because historian no history course I no invest me history ba manya nkwa achi ntina men say from historian no me history SS o mom no ko Kumasi academy ye school no achi 22 years na me history na me history ho ne mama school ntima me history me classmate na bit me di ho dance and I'm ko university so adum chira ma dey o Legon to be a history, but I'm a historian because I need PhD in history. And I'm about to be a historian. Maybe you are a historian, maybe I history. One of our crowd me can crew my back or something. Also, I know can't answer. Maybe can't answer about person. It's general. It is Omoko Tokano. And the cover say the formation, Nana, you go so come. The formation, the DNA, Katamanso debut. The formation of Asante Kingdom. As I back at Amaso sono. My formation. Me ma formation near me see Asana yeba. One okay. One no. On say Asante by the 125 years pepe and Sana yeba Katamanso one. Nti ya jampo kwa Katamanso ne so a ene me see answer. Nti bra kwama ene doma nya antokwa no. Omoko ye no. Ene ko ba say a friend say kwama hene epirae no fa so de ewuye. Owuye no bri ebo awuye no na ne wo fa ase baako e wo de ne friend Kenya ase de ben Kumasi ya no me yeso media de na fedi adman say asan ba be dia de no obema condition bebrebe yen fa good mre no yen yesi mre no wontumi nya na afu ho nti de no ho say ase ne ma wo ka na nya possible so ba be dia de no me yesi no mko hwe no fa ase baako de no kosom de ntra hemfie ndo se ka de jama fo jinse wo no ho no me san ka mo say anwan kwanta ha ya na de jira wo ni ene metri e be dru ba bi a betri ma hu se kwan wa fa so ko ho no okay bibi je si ya na ya so mbufu ya no mo se ya ntutu mo yi no mo ye so moto afiri mantam ha no mkotena de sisi ya friend jukwa no nto mo ko na dunkwa mu nyina wo dada ntine odunkwa hene e wo ho ansa na benya de jira hene de jira hene na hemfi ho na e de jira no nti dunkwa no e wo ho dada obeto no nti ya ko ba se afi omko hwehwe no mpe kwan fa so mbaka ko hu no na omko antoa
anto ahen ho ena oka se obetimi akọhwe aba na antoa nsuo na ewa antoa no na boa no ema otimi kọhwe eye osetutu edne bae no be kuta no wofatu debi se watu bata say wahwem na yehu ba bia na nse okọ denchira ena afi o mate se oni denchira bi na na aka se henfa na betimi hu nti ho no saabra ye kan kwamu a enye ba bia wo sese no na kwamu ewo enemre no nsawam sese nyano ase ne efro nyano ase nsawam eyilim ba bia fa kwa akra yi 1733 ena achimfo ene guanfo no mo area ho no ene akwamu be kontokwa ma akwamufo adwane kwakotena nsuo n'achi ho tina komo asama kese na akwamu omu kuro kese ba afo no asareman kese na won de ka ho bi no mchichire akwamu no nti akwamu no de na nke wonya no ase na efre won sanwo nti omu kontokwa no eji akwamu nsase no ene ma omu chiche nti ne ko ba ase nsanwo no ekoye akuapem adoagiri ekoye atim kutuku ena de to aso no ebi koye atim friends atim abuakwa nti sa line so ho no atim maase yo won kuro be da wota so nti ena mchiche nkuro na wo ho no omko wie no suru bi contribution titie no na mchiche nsase no ema obi anya dodo onyaye no nti omko fa no fi nya no ase side ho eho na ansasa sraku obaloma na strafo ahasa jode baaye no asrafo ahasa no eno ba na oye se ohene na owo sabre ohene na oye powerful no ene asafo hene oba na konka odikan ne edoma akon ye no mudwane ko omudwane omanyane preko anko omudwane ko abesim ho ma akoto amo ho omudi kan ko bo ma side mo akoto amo ho no msan ko abesim no akoto amo sa na eche mo kotena wi amo we general me bo sa fresh na wo mu ye de e nante ye no mu de no mo nante ena mu tim ko bebrebe sa on se me nyini pi mo 41 branso bisa no na me kai se mikromfo efri sechedmase ekọ anyina su ko bobo eba na se me de twa me tena ka mu be 7 minutes nso na ka na ko be around 80 to 100 be 7 minutes ansa na efri sechedmase ko do anyina no nti kwa we na no mu twa ko bobo san aba no no mo ba no mani ade no mi sare na mi nua mo panfo no bit mi twa kwan be 2 hours ekọ afu mo ba ware tradeso na ofri sechedmase ewura bunu Israel one of the first times I have for child omko etimi ko chia mkrofo so ya sit omo nipa bi ewu no makochia san ba omko aba no be 4 hours so 8 amomo na dia na sere wo ho so otimi ka oh hey ya na o share class no ka hey ya bi no eti ho na oje sa no ne ko ba se onya adwene bi se answer on bedom ho afiri nkwaso mu se afi bia akọware wo yere fofra e fa bread nchira he no ne nansa sana ne wo se sa ne manu bi na obo hu ne se trying to opezo mo drum ho wo ware wo yere ya wo yo hene na ware a na wo shele nchira se na wo do yere na bank first ho no edi kan na da okay edi no na ne be wo na se ne onyima sa ta na die onyima so wa onyima so afọ ade sa na die ne honti nye ni ti we can also who ni wana ire ni ubeja tun sa be ne de nti onko nyum fra mu de abrewo nti sa ne wana ekoko so de nchira ho ana ema omo hu se da bi e wo se itimi je e fa ahodi na efri de nchira nko aso mu nti eno ho no ye se e wo so mo keka omo hu bom na nkuro bi ye se da bi ye mpene on se usua nipa ho nema wo school a mo ka choro se be ma bi no a na neji ho se okoto ne yonko be ma jise bia de okoto no kura tumi anawo okase o tumi sonkumi onimu nti eba asa akuro bi ti se bokrum asi de evidence ase nti na wo so mo ne bokrum ko etwa ne ti tafo osment ase na o si etwa ne ti wa won ti ase nti tafo baba ya je ne twene kese ebe kan otum for phantom from ho ai wo fi ha ti da kuro bi be se da hwe ne ma wo fia ye on twene ahodo
orchestra set saa dumienu 12 ɛna wo fi ha nti otumfo ba ye ode ebo nanim tumi bra omobo mo de wi a na omokọ na foforo aba nti otena fa kema ye ode otera fa kema ye boma na bo se ode debo duku no na esa ye ode boma na okutatuo na ode asa ye ode boma na wafatu tu ene afena ye ode de ntrowa esa ɛwɔ hɔnom ɔkyea ɔpɔn ebia president no ɔkyea ye ɔtwene bi ese da boma no a ɔde kyea nti omobo mo de wi a no so kɔ Oba no onam kwan so ba no onam safie so next asankra say ba bedru apramarket so no ye otwene bi edidi nanim a omutu ba bia no makọ ye wa predi e na omo ba no de second issue no be yin so no ano so ye eno na ye ntwene 77 but ya no mota de 21 at the time never ntwene ketenkete 77 by tabo 21 at the time na man ye ono ho ye wo a friends atumpan e wo ho ye wo fonton from wo ho ye wo asante he kete e wo ho ni nyina wo ho asante he kete na ya no bo mana najo okusie ne de hye ba bo se na ogina fie ne finfin na ye bo no sa eno no bo se ya no ta kokko na ni nyina bitrebre bo man eno no se bo nsu na de ba na okoko ne ka se okoko no toka ne bi dia nchero be mu eno ne yere no ene asante he mas e de sa de no sai e bi duru ho e ma okko sa atoka no asante ma ye ne tujom ana kopsom tu na de so oba no tu asante ma ne firi so sa ahemfo ni kunkunkunku mo ena o ma oji jase akonya firi pinankofo nsem pinanko no wo ejeso krapa area ho na oji firi mo nsem ena man bebo jase wa asese ye friend bu abasa no ya pepebre na beti ti ye kan ba no o ya na de mema remfi ya bisa me konya na mo boy na me bobo so nti ye na be ma nya ade na efi bu abasa no ya na nkofo ai confuse sa ma hene eni bu abasa no ma na eja ase hene no nti na ye friend jase wa for the second time na oboy promote di na be na jase na afia benya bu abasa jase na sa ma jase ba senior one ne sa ma jase eni a check jase ni mu 5 eni wo sa ma de ohweso bu abasa de ohweso sumankwa de ohweso dade so aba de ohweso sa na nti e wa be dru hono okay say dia no wa hwese bia meba we ya no wa hwese bia questions bi ba na ni na yi anu mo nti mo hwe no betumi abisa question ne ya nti tafo okonkae no ena afi ode beka ho ena ma ne fonton from mu yedu na tafo ho no o ye man hene kese o nti na eya ene fo ani hwe bo se tire na eba mansia no obia krobot tire hwe bo se tafo de no ko aso eya hwe me pese na wo se da hwe tire na eba krobot tire na eba ni nyina bo se ni nyina ya se tire ya kese ya bia de titi edi etia nsuo na ewie ya bo se tafo de no ko mu bai me pese na wo se da do ani hwe tafo hene ba tumo se no ko na krobot tire na so no e ma ohen kese pa na setre kwaman area ho sase ni bebre se na se me kan su tachi o kwaman yo na area ho no nyina no ho pankro no mu nyina ye ne dia ye den say ye je na sase na be ya asante ne dia nti fi wo ko no ye sama na busuafo tena mo achi ne tena so no omo transfer ma asante no nti na asante ne timi ka se ha ye media o se na se na me ka se ya asante ka se ha ye media na Eastern region no se bi mo kan bi no mo kan na mo kan na ehyem kofo abufuo no on se na se akuapem onya problem ho na se atima bua ko onya problem because asante ka se ha ye media on kan ne kwa onidenti awoka because 1942 constitution na sa omo ye enactment of 1942 say the friend Asante na ya chima hafo Asante bono ne bono Israel ono no ka asase sema na se nkonya sema esi yan kan bi ntina sampa asem no maka kan nkofo ntimi fa nkoko to challenge government say ohene bi ebetimi ya na mahene wo any of these four regions no so mpo so won so Asante hena ti se be permission fi no e friend the compromise stance 1987 nti e bra na Dumas number 1 mo ye be ye omo mahene na omo so Asante ni bi mu na o sa Asante koku are pene so na because na Asante koku are so promote ahemfo ti say Dumas ene friends okota no su bi me ka enkrobese ofuma mo no tiwodom na buma hafofo no so mo ntiase nti na omo ko hin bi hye no 1984 mbese bodi mbese me kan kokọ ya tano bo ase ira ho ekumo hin bi hye no 1984 e wo saa ne ma ho e ma Asante kan so mpene eno to omo cheda appoint PNDC member Alhaji Idris Mahama so nko ye na nko wo na mo ntimi hwe so bi tia kan asem nti omo kan na no mo yes 1987 ye compromise stand say Asante mpene so na ompege niti na saa ahemfo no mpege omo
ene pagya omo nti obehia 1996 January ebra chechima hene ene achizo ahene kwa akosere senkefa tansumi nsa asunu omo board the compromise stance na se na grofu wa no mayo man nti oje nsa asunu wiye no ene oye se saa na tere ode ni nyina ba beka kwama ne ho na ebe pagya kwama ne be no kwama nkese nti ba sa na de ene bi refer adum ni nyina ba beka kwama ne ho onum sa amakom okun ye ema okum amakom hene na se na be asum je beba no ene ode ne wo faase Asante hima ema amakom de ode shoba ba asante ode ne ma amakom hene ware ono ne wo opoku aro dikan ntutum for time kese no ho na free because omo wo first one wantena second one wantena to onyem third time no na so mo koye ho nyankoma de se na be ya nyinse no be gina nti ano no ntina e kan tu for time kese miensa no na ya na man for just e kan time kese miensa e chese on time kuma na o kese ana se on time kese no 1 2 and 3 ntam ne din na din time kese miensa nya se on time ahodo e wa asante ne akonya da bi nya miensa e ntam ne din na din time kese miensa enam ne ma miensa esi ye no din e friend time kese miensa iti otumi beje kwama kese no eno ne nkura amaya kese a na wo sa time to say mampon ene dwabenmo ena sabre ne fro apem so sisi fro kumawu ena mo kan say o mo meka na ho ne nkekere yenye efa ho de ne nye man kakraka e be de ho ne hye pincha suju ntomo yeso mo yesa no na ahemfu yi de omo ho to say ye de be ye afilipim ne mo bi mu ye say omo de omo nte ase dina o say omo bi o ha etu omo sosa na ro beka ho ndi asa asa na ye amabe nu kwa aman no wo mo chekere kwa aman no mo ane omo firi kokufu na be chekere kwa aman ndi ya na ye kan kokufu kan ho so ya na emu ni din efisha na kokufu ne kwa aman na e ba afo wonu nua kasa wonu nua asa wonu nua na ma chekere ade ndi ne nche omo kokufu ne kwa aman no ye fa na de ba afo kokufu ne kwa aman na ade ba afo ji ya nchi na ese ya na ka dwaben so ne be kwai no omo ya de ba ko nti ya nchi dwaben ne be kwai omo ya de ba ko ti ya nchi nti nti ya na wote se ya kanta nti ya tiri bi mu to se agona e be kan ho nti nsuta so sa omo so be kan omo nyina aka ho na afia tire nti ko ba se e wo se ye sacrifices na sacrifices no be wo ha bi wo ayi ntimi kan ho asem minim se mra ma ho kwan na mbetimi aka ba ko bi ti se pankro no wa ba ko sem kese pa afo pankro ai se wo free Kumasi se de wo ko ehwa na won sa benkum so ba bi e for ultimate junction no ye wo pu bi wo ho Asante ha konta ba ko ono so esie no ho ai na akonya eda ho no Asante yire no ntem no asante he no yire no ne mensia ntem ne friend numua ai ho asem da ha na ye nkan bebebe numua ho asem na mre bube ka sisi ada pa si good bi ko pie wo because na say asante he yire dia no mo ka say dia eye asante he historic enya asante he otoso yire na ho no na chi omo se no first omo se ade na yira afi hu nya say OSP koje ne ma bi ne say good bi akopia afi ti say o asante he erroneous Silver 49 radio social media can say Lady Julia and so innocent there's historic something to it na ohene na not to we are that ba be teaching nti sa na nyina tie na afi akoba te o say afi omokoko no na konfanoche a one asante na ba ye no bi mu say konfanoche nya asante sisi am no mi ne kwatitiri kura be ya kasente ho eso ne enti free ba bi sa kwa men kuma na ba Ghana ni no a good cruise ni ndi wetin na so nya Ghana ni because of a good cruise ni asa na me maame Ghana nya independence no ho dada na ni afi me papa na ni afi no ya Asante asa na ye be ye titire Ghana won't ka so nya Ghana ni nti one ni na titire ye wo ye kuapem all right but o say Asante because won't me titire Asante abra won ka Asante na na faham na ye Asante obi en ho wo na Asante sa time nti e ba say e wo say kokko huhumu ntokwa na liberty nkrofo free de ekoso no nti omo say huhumu ntokwa no omo ye say
mate se papa bi ewo bosomtwen patam ho a ne ho odin pa na kofa no che na danfo ko ya be nko hu no ye ngura ni mutu no se kwaye ni no mi say friends say no se for the edu penny was edu nko na atia no se na edu aben ene tu hodin edu aben nti kofa no che kan che na danfo se on convince no na akudu ode se mpom ho no obetimi akon age omo afiri nkwaso honhom nti okasa onkope ne nua mo nka ne ho ofa ne nua data oye antoa ofa makum ka ne ho na ofa nti no mo ye asenefo 4 ena asonafo 4 ena oboko obogu asante achimbogu no kokko huhu tofa na yeso omuduru ho no yeso omuduru ho no tanana mo kire se omuduru na omoyere aye no mo tise tutu sa afi hoyedi na afi no ma san pi hunam wo mo ye nipa enwotwe no nipa etem ko yira omo yira no mo kokko san tofa no no mo san pi hunam nti asante achimbogu omo so abako sem ba ko pa ewo ho no nti omo pi we sa nipa ba ko pe o abako sem ba ko ewo ho bebre wo ho na ba ko ewo ho pa ba ko no atem ba ko yintim fan yirefe bogu no nti sa nipa nwotwe no omo de dom eye de fe no adontin feku no ewo Kumasi traditional council omo de dom ya adontin feku no nti omo ye sa wi ye no sa for boye bi kuko so ba bi te konfa no chia ya sabia ho side ho na yi na minim si bit intimi kan wasem ne na no achi no na ko ba se ya sacrifice wi it we na san hia nkofo bi aye bibisa ena asante hene no nya asante sa no e kwa man kase hene ena na ko oka ne ho amanko atitia na kan amanko atia ofri kokofu side ho ena o ye se ndi o mo ka se dagomba no mo ni do mo ka kokofu side ho mo ye se wade ho be ba fore yenku no ne mfa nchire man no ne de twuma de ka bukia no de ka ne ho nti edu se ye ba be kunu no ena asafo hene se onya akwa bi de abanto de abefilisi ena ye nkum amanko atia ene tin ye ka continue akwa na mo ma bond ye se sacrifice de be ye no otumi ko pe obi ba refilisi no eno so nti na bant ma hene ya mo say aspire nye wono ne aspire as a person ds bi mpani so na bobra uchiri ofia ya nka obodin ana ehu ba bi ate ye no itimi ka ukọ ha fa na de so na bobra okuru so de ka oh me na adjustments eno ano no obi anu fie me papa ne eno ano obi ehu fie no kwa be sa ne ba be na ne ba no obi a wa chiro be sa pepe nti eye ba bra bant ma hene ena na mo abato eno ti na bant ma hene mo say efiba je say efiba no abakosem eti eba asa no ena odi replace nti sa asem ya meka yi no ena ye baafo ne ntam kese sa ntwoma asem ena ye ne ntam kese e na konya nti omu wie ye no na se nipa bibiri akọ ansa no mo kese se di twa to kra na se ye hia Nananom ahemfo mo te adwa so no mo fom ho me baafo re ansa na afi yakọ ne hia na online no na ye kire akuduru ti se Tinubu akodua no apun so a sisi ebe dan kumawu dikopin edwe so asenso kofo edwumakase kese mba hia na ntu amani ampon eye asanso mampon na atimampon hene edwumakase kese hene edwe so hene ena kumawu hene no mdom ho to se yefo mba afore nti yede sasa no before ehye fom na nanim no so yade yawa sinisem no mu nso begumu boso begumu na on bi dware akokon no na ehwetwa dikopim na ni so na yehwe Tinubu akodua oni animu na yinku no na uye no firi honum na mampon hen so onso be dikon nanim ebo hen to dikon nanim a omokoba eni na ocho nso be mata kon no de no abakwa aba na okoba no be ho no na Tinubu akodua kan se kan kan krom ni bia so no request no eni e botwene a ya de na be sha ase ntu be ha omo ko school Tinubu akodua kumawu no ye from atrema
The inter from on Saturday will be your captain because you're watching there, you're watching back with you. Yeah. And not your mama mark be on my phone so Sabrafo who make from whom it mean home. Okay. Nina come home. Tina Mampon, and Nikuma wood near Jesso, and Macascassi, or Massembaha, one more 3 months on the knee. Omuna Namabra, Sebi, yeah, no more say the aned. Omo Omuna Namo Jomon Quattro. Nti Sakabasa, when it's a nipper be 2 months of he because Sebi mean funny. Me and I'm winning, and so yeah, and I'm the only dear. We will not the Omo Quattro, Ekuye. We are. Nti Omode to ho we na afi yes e wakonto. Who say to kwa no ne kese cross wo adunku. Ayi ewo wo ye du fe yase no. Be kwa side ho. The quiet side. Wo di on say to kwa na kwati because omo anwan kwanta. Nti wo di firi ho ba fe yase a kwa ne so ho. E wa adunku ho. Omukunkum almost ho almost esikuro na se enchemo do putuja abian putuja nti ba ntokwan bebi se omutumi kum eye de nchira hene e wo fiyase na omukum de nchira hene no na omoye eye dwaben akofo okay mfifiri dwaben be kun bi so e mu nyina na kon ye na dwaben kan ho mampon kan ho kumawu kan ho edwusu kan ho friends Macascassi kokofu nsuta omunyina aka ho na etoda ye mokuru bi din because kuru ana ne kuru bi e wo link na sana mema links no se ti se be kwa ne dwaben kokofu ne sabre no kwa man ana Kumasi na nsu friends nsuta mo no na omo ye almost like the same family se baba kunya na afani nyina abum sanete akona munyina aka ho do mo kon santo ka nto mo kun wie ye omo je omo fa ho die de ko ba ne se eye nipa beba amane se ku de nchira hene no eye apiedu hene na okay general we be the question be about say we over mass recording studio okay o se wan tisa wo bo e chan krum ye ben edwoso bra na wo ka adontin feku me sorry but o mo ka e chan krum okay enti over mass recording studio me chan krum ka adontin feku wonu ya na nkrofo bi bo me so bo se obi ho se umo bi krum din da ma me nchia kruwe ahafo hwidim na no mo bo me so bo se mitimi ka akokra be di akon mem ayum so me ja omo me sere ma fa video dem dey come back on so omo krum na e dey ka ko back se ba kwa run about so much me ye firi ha de nyame aso e ze wo kwa mo ye firi ha ze wo be sa ba nti afu video me tia omo we bi omo ye ni samo omo so hwe omo meka me enti kwa ba ne da so da ho me ni samo why okay general yen to aso eti bra ko ba se afide omotimi abeye sa na piedu hene be kan ti asante hene se ono take apiedu okay apiedu ne asachiri ni nua ne nyame ani abrankese nyame ne abrankese no na ne ba ne osetutu nti na sa apiedu hene so ye ayo hene se sa ero be kan bo na na se wakuno no sa amwa wa ya de ene ko mo konya amwa ye no amwa de wa ya de amwa ya boso na akum tin jakare na on ne kun on se akase de dwaben okay nti dwaben tie no na ne bufu se on pene da se be ma sa award na ma na on ye nti e wa se dwaben bufu ye ngo se on pene da amenya apiedu hene man hene okay na something super so please ne papa nti ono ye se obetia fa no ho aye no ho te se man hene kwan ne ya ne no mo fa ma menhia on fa ntana ne kuru ti abedu hene okọ ba bia obetimi aye no ho te se man hene o fa no bibia no e ba to fa ma na nam se anto ahene se na kofa ne bae ntino oma no anto apudu so so timi on se ma sika mpa boa na ho na ado na si akokoro aso nto on so de yen ba bia no fa ma ha tuti anto apudu ne nan e kire beba so e nan nti ono so o de tra anto e de on ma on fa ma manhia nti no na afi ekoba se ya kikire man no na henkuro no ebenya no he na dua e friend kum no edua bi wo kwama kese ene eye
apem so afem so nti apem so general metiasie ya sisi ya denchiranto kwa na wie ya kuntim jakari ama ye pebebia ebe ya hinkuru no eno be kwa amaya hinkuru na asa akwamu anyi se osantifo no omo betitra hin okay omo betitra matiasie nti abaka pem nduru edunku ho no emtokwa no ho na kwayire mu ɛhɔ no obewu fei nipa wu pa na mmom ɔhene no itimi capture no fei ase ya capture intim de karo fei ase ana ebekum no ai fei ase ai hɔ no itimi kum no ana edunku na gina mu gidigidi pa no akwase baabi aka so artist nipa wu kɛse ne yɛ edunku okay omo se kuro ne hye okay na ɛkɔba sɛ fei ase na ntokwa no bɛn de nti fei ase agidi adunku ne nka mo ne nti adunkufo menhyia obi ofra adunku da baabi omo bia ɛkyia omo Domasi or to Padom Kumasi. Mirror, no, Canasa. Quite best, some first children, one and you let us say. About them to say, Confanochi and home or Barn for ball or worry. And almost a pair and night jobbing for so a form holding. Now so much contingent, jobbing continued. Let me and ya, Saku could do no capture. Kuchanity na abaso ni san kire se niam adwabenya firi ho no sabi nyenya na ode ba ha nti bi ni se ade na ya ode hye ne nan ekosi form se na ya na ode tena dwaben no so so front ma dwaben o front ni titiem ene kan dwaben na ntu na ode saa sika na kire nti front sa na otena sesa na ne mo fa ma menhia Confanochi mom na ye ne ho so ba sa no mo aba ho ma be ku mema exam si die bi enti ya kwani sa abre no ntokwa ne si ye na mu no ebe the beginning of rift be a later be ba ya asem kese 1832 na Confanochi hu ne se enema na dwabenya free timjakare ho no nyina na ode ba nti yabeba so akiri okay ki say yanko ahenkuru na wo mo bebo no so nti dua no abaso am kire say dua no de wo kwama kese ne nyine ye na say dua ne ebu 1874 ebu ye na no nti na asante ma afia kobi ama ne ba kufika kare anko kontokwa no chagranti tokwa no wasi bad sign dua na ebu yi nti ai de ye no ai ebu 1874 na said 173 years at time. Nti about them said they were farmer kese ni na toda ya na same because was a jase yet me can say ampa na say ampa omo kire say asem bi wo sekire hene krobi di sekire wo afijase nchen ho ai sekire toda so e kan ni tintim sekire kontonchi almost sekire hene ene Confanochi ene so etu asebi omonte ye di ni ho hene my ahemfo 9 emiensan sekire Confanochi ene Asante na odi kan so etu nti da obi shia sekire hene obi abetumi bisan no achechi kakra ina enkwai nti ehọ na ma kwama kase beda ni Kumasi. Okay, Peter Fair, yeah, sounds were joining. General, Peter Fair, bisase, no, when put your account so I did too. Or say, na baby, and not Confanochi, they say hospital no one. So, say, ne, also the top remind, top remind. Okay. On say, Bruno was outside one, 77. Every sa suntre so ekofa dwa this your friend Bantman no ekofa Suadru cultural center ehọ na Suadru no omo na so mo enyinesu na ewo ene kotoko pampaso dominance wawa aha omo nko dominance dey so ha na tuba bi no so different people actually baba nti saa ho no ye wo debo so ye wo ano ye wo adum ye wo nsuase
atremade kwantana so asafo dade so aba nti nkuro bebrebe na wo ho okay all right nti konfana to say be frɛ say kra e bi amanfo be frɛ say bantama you see the same say cultural center kra amanfo ni bi e ho ye ni na sa na no ni bi a na situ okay you know interest eti omo ye se sa no nyina na afi de sikadwa eso beto eye say tu na so no be omo panini kire say obe omo leader nti ho na konfana to na nan obi ade ne nkonya e baaye e no sibo mu e na ma sikadwa be dan panini okay e ho na e wo kwada ne e kire say de na wo ho bia ye twam ti fi na ko ye kan ba kwasema e be kan firi ebra sikadwa baaye no eko nti na mpempi no sa wokọ hene no na wusaya ye nkọbọ ahemfo mo baaye ansa na wo se tuba ni nyina sha se firi ho dine ma si ansa na se tuba nyina ye twam ahemfo bɛn no mo de nkonya no mo nkonya baaye obɛka ibidi o ahemfo a no mo nyina nkura e bobodin se dwa bɛn de ne de baaye ai dwabe kwama na kasa mu kokofu nsuta kumawu adweso agona omo konya na ho nyina omo de bae chibobu enti e franka no won say franka na yellow black green black ne wo mu mate so bi say yes sikani bi not ne kwa me ncheresa tuntum na won nkonya tuntum a se de bo ma kai bo tuntum ai ntinyi bibi ni yo ho na bi na anya ya husuo no dabi titi ba museum ho na kafa ba yo museum na onima ba wasa onim say sa flag yes that ye ho conference 1954 church mu the flag there oh okay flag no makwa start issue 1960 officially launched in 1931 bra prempe so the problem is only the black and yet no and then ningi na explanation the flag be any we say this sentence the church Ghana flag na there so red yellow green nti interesting red ni moja nti moja e boss ka ho ban wo asase so ana bibi kwa yo dey na ba say yento aso mfiri tuntum no aye kan sisi asanteman franka huso tuntum ya be hu se yenkonya tuntum a wo mo hye no ma sekadwa emu be ye kan na e kan ebom sama yento aso okay nti e ho no na afi do mo ye se sare be ya e bitimi agina tenten no e wo se omo ban ye nyina nkura atwa ho ahia no yeni kwa se nya yetamfu nti e wo se obekan ho ana ye do be shim to bekan ho chese ofuru pem do abeka ana se disi e for so no shim na yemu ye dɔɔso a ene ye ho ye den saa no obi beka ba akwa wakan nyina nti de asante chichire ye no e koye te se de na e beka no bofun federal system obi a wudu man so e ho a ibihia a na e fe na asante Manhyia mu ba wudu woman so wudu man so sabre no mo nyina muti eni sikadwa na so wo no wo tumi a ode ne ma biri wo wa ho eye onema na emu so obi be hye obi be to hye ba akoso a wato ahye nyina na ese nyina akakoko ade saa na koye we na mike ni nyina na tutu akobo achi enti eho no ne ko ba se afi de enkura be ye na wo se hye ase etusa nti na wo se o se etu ebra wo ku age atechira santeman no na se de nchaya ya agbono enti no kuro bi e fre no dampon wa Asante achem bembo pata kakra na ho na ya ahenkroma de na from achem kutuku omote achem odam omo ahenkro no na so mo ya agona menu e ka agona menu on say akanfo nyina ye nipa baako one nation na ya che mu nwotwe enwotwe no na ye fre na buyaku no enwotwe na ye wa aduana oyoko asachiri asenie asona agona britu nti saa ekwo na saa nwotwe no ye wode ono dintintima wo mu anya na sare so na ba first nti do di man na friend no peace de odi ho no na friend man de otoso na mensa na eto asoko nti agora nyina peace ene de nchira eno mo no enu ene eye
a friend say atim kutuku eno mo mensa ene bojesango enti ebra na de sese friend Asante no omo pre omfa hodi no bojesango ene atim kutuku ekombo ade ntira efi omo ye abusnafo ene afo nti tokwa ne ewie ye no adansefo no ensa ase ne nyina because na ne nyina hye de ntira nsa na be ya Asante dia ema be kan Asante no nti amafo mo nyensa Asante ne kokra obi no Asante ne nye nti amafo fa tribe no ye do se wa hye bi oka ho ye ne obi a won sa Asante nti subijin say ne ya Asante ne kan na o krom hin wa ya Asante ne kan tu ya Asante na je na mso be jatum na wati atwa na wati atwa enti yakoba say nkunku Asante ye say tu before baba atim de ntoka no so no one eye edujan fifo mi enu bi kontoka na ba ko ye say atena sikadwa no ye be edu na ohina owo bodesango efe na edujan fi na owo ade bi won ho na ema ne mu yedu na konfano che so say tunya kan sikadwa ho ebeboa no na silver bo bi sa silver ayete cooler tete cooler no na Asante no moko on 7 battlegrounds say ayete nka ne ebi aka Kumasi na edoso kokon na yedi kan first fight no 1-on-1 ewe bi abe bi ebi attack junction another battle side bi Asanko bi bi sa jomo kon 7 different battlegrounds ni nyina Asante ntini bojesango so nti akiri na wo so mosoma ahenkwa bi Asante anwe ne ba akoko 7 no mosoma efrese ahenkwa bi man ko tena ba mfie miensa bojesango ene ohene no enua wareye asana lito mo hunu weakness no ma ko capture no ma je aba ene ma saa de na mo ko fa ba no ene friend jete kudu ya na Asante hene ba de ade bi ya na di nanim shine as a kutikula no emienu ese na nya de kro kese no emienu yo mansuo ho na jete ene o jete kudu de kudu no de si form no na mansuo de fancy form osun obi no ende be so awa oni tena se kora na nti jete kudu no ohene tena sa na de si ne sa ni fanso e na nim kakra oba na di nanim before that no se ano na akoye se bia se yehunu se bibi wo na mihia osam de tokwa beji sa because sa bitekudu awo kan di na ekọ bodwesango ho na newo na Asante hunu se ebeka sikadwa ho abeboa te wo so om de tokwa kwaje na ni ade na no mo fa bokoboko nko se bia de okosere de wa ba ma no na japa de no ba sa senya wo dia anka ja na ade ma ne ma men kan asem ba kon so ya na mi ti sesire fo bi pese mo kire se na nasrim wadru ena ma Asante ne batakali kese ena ma ne mo ayedu kan okre sese abetie me wadru am tumi iska me de be ma be scan mum na be yibi ama edru na mu di onfo ntoje se omo wo bibi sa o ha se bi na me meso ase ensida Dawsa ba ka bibi se be ma bia no ha na neje ho so okoto ne yonko be ma jiso odwen se be ma kro no bibi iti wo mo de brebre kra ko so mko jisika kudu ai jide kudu no e ko mfama jide kudu no enye se twete ne gumu pese o eye ade a ma Asante mu edu se nsemu ye den odne sato so okay nsemu ye den nima mu ye den nti difficult times eto na odne sato so e ma na arahye ma mu edu chesisi amu tumi wo nti na oba na e kan ho no. Okay, General Josephine say opeso busa say apa any apam. Also ka say chere bi o say apam bi o say chere. Na apam was central region. Apa de British for omo ye Asante Asante manpon ene wofa.
omo ye britu omo ye say was a chewampa apan apan no mampon chen wa wo fi jamase ko mampon na ho na wo minim ho pa na apam so apam de wo central na minim omo say omo share bibi omo ni relationship okay omo ni relationship ya all right general enti oje no no ene ma ahenkwa a odi ani won na ya ditakudu ohene ai nti ayete said the na efre no investigation ni sara man ota teteno na obi tumi ku obi ni amobi journalism me pesa me journalism be ba ho because I know nya journalism teteno na it means one see ad ni bi man betina ba bi etwa be 7 years just to find out murder case which means 7 years so type of thing be how fit it you anyway traditional investigation into hotel 7 years emu na chiwa de ne ne informat kese pa asa na wotumi anya no ama wotun nti ono no ahenkwa akro na ode ne ko ye no e na ono be ya dwusekudu ohene na ho e na oyifiri ho no ma na ye fro obi susu jamfi ono wo friends asonomaso ene intonso area ho na ono so e wo kura bi e friend won se friend obi jamfi wo no o minimum yi sakra wo no pontin sai ai se adwon kro e wona minimum na jamfi wo no die e wo main road ne e ko kuma e di free kuma se ko mampon e main road ne ho small community all those things say na esi bonkro ne ma na ya kakaka on tem ka se kuma se na just baby ayi ya zoo museum no e wo soro ho e ho na na e kwa man no na uko just 4+9 another time 4+9 another time ntine nye kura akese sirisi e ka no ukuro betimi awa ha uko nim kakra ebo bisukuro no hene billboard ya na sa pepe semuni ntina ne ze na wo mo mfa kai nanga wo timiti se na ebi nwasa ebi free de nchira ena no nze se na anya kwanta so betia beka se na anya kwanta o ti ase ye ne Holland mu wa wasa ebia ne se ye ka akwamu obi dwen se ye ka vote nso no ba na he ya oh ne mu wani afi no mati de ntia cause first yes wo mo nante ko e kwase yi nyanwa bobom ekura akwantintin bi satan kwana bom kwa wuwom ade na age se me road so na wofa eti we nmu nyina sa de nti ho no so ohun se na ono so wa afena bia no so power wom ti on so mo ne ko ekutwa ne ti sa ankrofo no a me ka so mo jamfi wo no omo ne tu ya omo ko chichire de na efre ne jamase oh agona jamase ho me be efre na agona jamase me se agona jamase na wo jamase na be angona no yan kan sa na obi amechema mesre mo okay se kurobia ne de nti jamase omo free Jefuno Jefuno wow iti afana no mo sakan e de ba sentiment afana na friend bosumuru ooh when I see nti sa bosumuru no asante ne kwa na de sai wodi proposo ni sai heavy a no this bosumuru no akosa achire chikega na bosumuru no empemuja bosumuru sempa de kokara on se ntube ha sebi se oba ekochia yura afana e ben ne power ne sabenkum so no bo se otibedwam se akwaside a bo so mo de mirafita atechire ho oba ne ko wia no mayira no eya amanfo nhwe yura tenase na afana ne sesanso a de ben ne power ne sabenkum so no oba be chia na bo se oba ne fiti be oduru afana na edika no ho na no ma techire ho oba ne dan ne no kwa no mayi enfa ho ni mfi oba ne de ebien obunu nsa enfa ho no mfi oba ne de da bi atire ho oba ba ndo to onzo so smart o oburu fi ho no oba ba che no won kata ho a me hu se sikrada da bi oba pie bi anu de wira asa okay sem se aye amane e wo ho ndo te ho so e careful careful ene mpo no wo a wo so beba sesebi onu ni ho a wo a beba e be kire wo na wo hu etinya de esa wo so be ye no bi foforo bia ena se ye bronisi e ma o task
saa ye ma saa task no say ade say na wo ya wani wo na yero so be chia no so kwaje sa chia me mpo saa busumu no ne guardian ba ko ne tu ne efe no ajapoma no ma menka ajapoma ma menka ajapoma me obeka ajapoma na onu se say din no aye me da ma minim tu ne here de yes me tu ne de bra yero e kan ho asen do si for ma ye yeah wo se me kan ya fa na wasen gu ye nti ana na so nyu hene ai nena na ba ena na ye wuro se tutu eyire enne ko ba se asantemante chiri mu no omo ko ya ansa na ahemfo ne beko no ye se ne yire odon no onku no ne afa kira asanteman na so mi na ni ku ne yire odon no tu oku no no ena ne tomo eda na sene wo yiye no de chichire etuo ne ho nti nene ne nyina no na so nyu hene ba now onye so on the kutatu no nemu na ne nkrofo na hwetuo no so ma no nti de ohwetuo no so no na so nyu hene na hwe no so ntomo de ba ha nti busumuru kwa edi akiri nti aso nyu for babi amobia ye chiam ye damase ewo ahunfa amode maaye amunti na hesi yetimi ka se ya santrefo ne ni ade ke ne ho ka ya mwa bi asante no anye nipa ba ko bi busumuru ye bata yo obusa se o ye bata aden on pe mo jana na no mo no busa sa do ye bata ya na ti geno de na me chance na just asante no nye se obi na share ne pie mu na saso de be nyema bebre se ko we die kakra obi abo bi ya jamfi wo no fo ama ye nya busumuru wo ho na asio uniform so wo na na da worma yenya ajapoma na sabi body sango so yenya tepudu ni de keke na je se enya de ba ko na nye brono ba ti wo ti ba bi na wo ye bia wo hu na wo ye bia wo de eba pomponsuo no so pomponsuo eba pomponsuo nti na eya na wo ti ba bi na obi so abo akonya bia ho ona me na me cheche mu onti ase shewu ne fe just me cheche shewu ba me ye careful na me kan wo se shewu na me kan na shewu e Kumasi deja me kan nkrofo bibiri abobo sa ankonya no monte ase nti wo ti ba bi na me hu se ye yi busumuru kakra ba ye no na obi ti kuro bi so onso so de bibi eno an se busumuru no de nam okay general enche na ye sorry from enche ko hine betina se eti yam pim free say busumuru no ayen ko kataman so yam me kataman so ba before I be ko no o se tu ba ye no o ti chiri nkonya bi nti bi ni se bantu ma hene na no de ne kokon a odi nanim ma kokon no etieti af no kon ti na fra man kwa atia ai na kuduru anu o kire wa ye nan se ono nkode no bo afore ne am yakunu ne enya nkunu nti se no so wukura nya hwe nti tokwa bi a person bia no kokon de nkunu bi aba eno se wo ai nti no ya akwa no se wo ne ko ma ye ekon hene ekon ti wo ye hene nti wo na ye kon ti hene ene kan kon ti hene na enam kukuduro nti na ede kan konti hene di amafo friend amafo ayam se kroti enye kroti eye konti hene ye ura no ye nako a odi nachi enti na bate on say original ni konti hema dabi so ba ba bia akonya ne free no ye ni ho hema what is akaba atma hema sa ye ni konti hema ye kun nti ai man sa di bre no aha jena nkofo di agro nkrosu sa no nti na nkofo di agro nkrosu pa regions ahodo so na besia onya ma konti hema because oba nkosa ai bema na course na de hu nya bo bo no yes and then so to ye me man better as na ba na so nte man no sai me man is I say ji say yare nti so to anya yare zero no hima de nti to mutma sori akọ nya so betumi o so mo sori ko so mo man sai bi e wi anu pra no ya di bebre bra ho o mo sori ko o mo sori akọ oh okay ye ma me so kwa ni wo no ye ye sai say o wi o isami yade eti e wi ba ye nya yare e betumi ma boy so bo ye o mo do ma gabi ye no me kai say no kwa na me so ma so ye mu no afiase na potokohine bodwa ewo eye pramayi so ensio toy esona nananom tim se bi ebru na sikadwa wura tensio mu a na wo na wo sori akọ enti wonim se ensio ni mu na ya pe na himkwafo ne nam nananom pata anim wo mtini anim se wo sori a wanya ama me
Okay unsaye. Sorry I wanya mane. Eti eno no ma ne bo kunti hene. Okay. Now basa no ma kunti ni be di eye asafo hene ni ba na asafo wa dada. Eno na asafo hene no se onhwe akomufo no dom ba ye no. Akomu asrafo no dom ba onhwe omo so. Eno ne fe na akomu hene no. Nti ono ne ho na akomu hene susu firi. Ne wa akomu hene o ya akomufo so hene. Na ne akomu hene ya ahenie e wokuro bi so. Asante na boy, say to na boy. Eno yes e na so dey Bantman hene wa be di kunti hene. Ama na wa be so a chen akomu hene ntino. In order for us to recognize say one na we first person no leader ntin. Asante international ahemfo from Ombre Asante. Ye matter for hene di kan chia. Nti na hwe. Musa asafo hene be di kan akọ chia na sana Bantman hene akọ chia. To remember say one na ho ansa na wo ba. E wo say aye wo penyi. Nti kunti be to akwam. Okay. Ebiom akwam no ni asafo. Nti akayen ka akwam kunti ka kunti nya akwam. Say asa ke di ka da akwam di kan. Say yama because na continue ne kokon da bia na ye twa ona ye kon leader no. E ma na senior man. But ne pese tire say asa senior man be ba ne o penyi bi so ho. And because of sacrifice na asafo hene do bi be replace no nti na ka continue akwam no ebom no. Di no tena bom no. Na that be ba de nti ade nya ase hene na tron. Kameka so wo pia wo no kwa be so. That be ka. Na le yanka. Nti wasambo jase hene. So ono so na hwe ahemfie adwuma efo no so workers no so. Na eka jase hene. Na ene sama hene a officer ria. Sama hene officer ria. Okay. Na ekoba se na chi sama hene o de beba ho because as a me travel kusi another na kampese na no ye hwe katamanso o chiro mu bedi mayin ram na bia da foforo no yetimi abefa nkonwa hodo a ahemfo no mu bia ba ye won boboye ifi se nti general ram ye betimi de be boso me nti o se tu katamanso okokonka ekoje lonjan won ni no yes won ni atemfo ni kokon no ajoma sase no kokon sa antokwa no ena obi tidia so eya atinkotoku nya atin obuafa atinkotoku wadi omo sunkunu awi a oba no obi tidia no to ene ball no ema sabi ofa mu de hede ne nkwa o say tu to ofa mu hede ne nkwa that's 17 but before that no de ni no ofa ase nya kukuti ama no ya something we different akọware eye amakum no de kọware no mo first one we second one we third insane no e no mo ye hunya kuma de bo ho ban se na be bitumi ban na me nya ntantese no nti e wo ni wie no e na confirm no e de afena special one man say e no na wonyina on fan ko nti na no di na ma bai sa afena na original one no e da museum ho abofo ne fa sagranti to kan da museum ho nti e koye carbon 4 dating test so won say pa na moja wo so nti sa afena no de ne krafo no ana frem pomponsuo hin sa afena ne frem pomponsuo na ne krafo ne frem pomponsuo hin ana na nana mama hin de sai na abempon no bebre de ano so ne sai na aya na de okuta afena no aya na edru ceremony ase a both of the okore ahye ne ti akwete ntakrache nana no bi nim ase omo so abo pomponsuo hin so far say bi ma ukuro me anya bi ama ntu pomponsuo no nya firi hi a wakobo bi eno na de kọ remind se wo se pomponsuo afena na pia na se asanse na so wo ba dada eno na bo se wo ba na bell bi di ma dom fresh dewru gold bi ni nyina so gold nko a anya gold plate gold ankasa no eno de kọ frɛ na nanom se eduru so betia yura di jabas won na so ye te se moderator nyem messing I say porter on it wo aduru so wo we tia we na be ko we well I have something of that sort me dia me fama but on nam ma ankofo alert e wo ne ma bi so ni na on yes as say nti on pomposo no boss am konyo nyina na ebra o say tu ko de kreti 17 ntoko akra ba konyo no ho ama for you say Asante akonyo ya da hosa ya kumbe 4 years grapping civil war nti omo pre ho ama eno sa ntokwa no ene ma omo mulusu ye kokofu sad for no mulusu ye no na ko kire omo abla pokuya ne di omo ni
no mo call na the friend Cote d'Ivoire am purchase the friend Bauli say so mo so abisai omo ye nso aman hene so abisai kire yura am nyina kata nti na no kro mo nya yi eye Cote d'Ivoire ma panya da hen ko na bi di owu ye no eye continent hene ene nkwanta manso kata hema ne di anim ko yi en che eni fi mi ansa pra ben fi mi no ni na me ni Ghana ha oh na continent hene be ma continent hene woni manso na so nkwanta hema omo ne di anim ko ekọ yi no eye Cote d'Ivoire man panyini Henry Konambi di na yi ase omo mo ebe sho mo ji mo chi nya teke no mo say de ka na ntro ni omo nyina yi niam nti no na sisi ye ansa na 3 years time opoku arbe Asante obe Asante no teenager oba ne first yi ni say achimfo ne say anya Asante ne for yes small boy no be toa no ba bi na friend kejitie so mo ne ko na Asante for no so every friend maka mo ne mo kon to kwanti e friend to ka no ahantan wo ahantan so omo de ahantan na kon ta to ka no to many free friend mo se cha so do mo ko di hine na omo de ko kon to ka no friend na wo san ko mo shede say e ko kon na so yo hu sa brand ni abro ni abra afu friend na ti Asante for ne to omo e ko kon di omo sa ase e hye nkuru na ase e na omo dwane tra pra ne ko ba bi omo we nti ehodo na Asante hene efre sansa so gifre achim kutukufo no Asante achim na sankuru no bibire ho no ma dwabe hene personally ine di ani mu mo jeje sankuru eno ti na wo he efi no bo mu kwa kosi efrense dwaso eho nyina ya na dwabe hene dia konongo odumase ya kwe nkuru na wo kwa so bomfa wo kwa abre bomfa wo sa side ho no eho nyina ya na dwabe hene dia teacher baby dia no I go say teacher yan hwe eno na di dodo wa wo na the dodo wa na katamanso na san friend dodo wa oh okay nti on so jeje sa ho ni nyina nti we ha ya to na ya say say o say tu na atiki asatama na so kuku anoman no wo no na okokon sa antokwa no okon tokwa ni mu ho na ko ba say obabi kan say atimfo na bo ma no obabi twɛn no wan hwe no ampina nkwa obedu omba abo to asentro di nsukuru na oba no sa alert no odi so yi no say na ya pa no mo temurum ha twɛn na oware sa oba no den bai odin bai no betina bi so krapa area ho na omo makonya efro no pinanko trombe bo aja asefo mo yo maduma later no omba ba ko revolt against Asante hene ni atwa ohene no ho ni ti na ohema ne de aka ho na afi ya fa hen kwa foforo friend opoku na oye na nyima fred oye fast na opoku fred na aye no hene wo the same place no ye yi pinakwa afra mo ba ye hene am ya mana konya friend jasewa na prefer the second bit engine aye no jase na afi abenya Simon jase ne friend bu abasa jase because opoku fred na owu ye ne ba na friend bofo be di na ade no okonto kwa okunkrofo na obubu omo abasa ne be friend bu abasa nti na bu abasa no fi na ono no ofiri tetirim na obe chichire kurufo fro etimetim tetirim kwa man tetirim bu aman tetirim nti na himfi o tetirim na himfi san wo etimetim na himfi fro san wo enchen he ya nti kateti ya fason tia kateti why kateti otumfo bu abasa nti se Asante nkonya na bia wase o na opoku are capture oba ye no hu se o kontokwa age sase na Asante atim na obi abesi na chi na chi funfram ama Asante ma akrafa ho ato na man bufu ye na call mo so nti wo call mo so no ahemfo bi te se hia hene Asante hene an ho hia no na Asante ne ba de ho hia no na eye akwaboa kawe ni nyina himu fo ni nyina di akoti na wasanto kan no kwaje sa asase kakraka no na safifo boa no tomomo asase ne kakra nti na safi oso asase bebrebe no nti sa ahemfo no kuro mo so boa ma eje ba Asante ka so mo na hweso ma Asante nti ufiri adujama fence adujama kunsu yoso nyini no fo
Gambia no ba ne Gambia ba tu ho nyina mankaso ho nyina ehia hene dia ena adasa na to aso no akwaboa wo bibribe amate bare musu wo bi tisa ahemfo no nyina adwuma mu di ye no na yede san kuro show mo sa se hwa na fa de besi president ofum kuro mo daba nti nesa wo ho se saa Nananom ahemfo bi wo nkuro a eye se omote ya omote Kumasi a no mo bo dame na Asante se beji fa na di debi all right general Manhyia wa hene betena se ti sabi ene ya mo hwe tafo chinye no okay ye be hwe tafo na ya hwe wo mo beba be chia ene ene mo be chia rubu se yi be chia kane na ti be hwe ne ma ya asafo be di kan chia kane asafo de no na ya hwe bosomuru nso no otrazi ya mfa bosomuru ne ma nye de bia no tan otena bedwam ate se ukua de ebe ya ukude se bi obo dwawa abonta bo se bosomuru no na won nchen won nsa benkum so no nti tam bia ho so ba hyase e ba oduru afena na di kan no de mira akekere ho oba ne kope no mayi ene ukua da mom ne behwe no nti ne ne hwe se obo se tafuchine ye no tinia nketo an nyina no nko ade dem sonko ono so na fere kuro ra fi se ha eti nyina kasafo asase efiri kagiti ICT ho nyina wow okay mama na wase na yebeto aso pa yebeto aso papa de se na de obi kan ye nuru ba bia ye be prapre ni mu hokeke na so wo mo age bre ma yetumi kasa ye din komo gina so bie no ye da mu nyina mo ase pa General ye da wo so ase nti abusuan komodi ane ye die na ye frase na ye hwese ye betumi awie na so komo no wa sabi ye beto aso emfansa ha ye beto aso General wa namba ochina wa ye beto aso ati so try ye be ye na live na afia san record later no de obi kan ye dan duru wa ye be hunu kwan ye be fa so ahye nti abusuan ye de komo no be sa ha na obade ya dom otobosu pagu yefudie so me nya hoden na ade chenye a ye ni General be sa hye de komo mimi din bia so na ba Kofi Mensa Abrapa ebre mu de enchekra kotoko hine obetena smaka cho se me Kumasi asetena dibi ma hodo eba nyina no kotoko hine be so ma fen so edan ye to mon kraka se eye banjamfo niema hodo bi course wo a sebi Nananom hu se eye ni aba ho kaka ya na aya ye twama no twebo no kotoko hine ne enya ne tie se obijanto aba ti ni na edo bi so na ya hwe emunsam sana ya boni nyina na ifo yeso edia no ti mo amje brehwe ye no te mo nyina mo ase Overmass recording studio woni Peter Ofe eda mo ase pa se mo gina so bra ifrase e be twem sa bra eda mo nyina mo ase na me no wusu na aba menhia ya ka bia o hene be je ni makonso e wo menhia ye ne no so e be hwe amabre edia ma nti obade ya bi e bi hia we ebusa ye bobo mu enti General menko obi ebusa simbi wo ha na me pese oyi na mama me or say please is there paramount chiefs in Kumasi how many are they Kumasi no so ye man said dwabe bekwai kukufu continent ye man nti Sante hen no Kumasi man no on ehwe so on say kan kuro bi so kuro bi ye wo man hin obabi a kuro na ye na hin kuro no ono ye so hin so ka ho je ka de dwabe man hin ho dwabe kuro no eno hye ne sa nemu ye ka dwabe man de an ekonongum nyina ba be ka ho bi nti Asante hen na hin kuro ni Kumasi nti Kumasi man no hye ne sa hye Sante hen sa ane na se Kumasi man no so chen traditional council bi organ ha nti no ye ya ahemfo nine free Kumasi man mu mom kosi Kumasi man anan wo regional associates eno ne ba for bantuma ene asafo ne atempem hene ne adonten oh okay Matia you ene ye da se General nyami onshaw pa obviously we have a lot to learn Josephine yeah I say so it's not a hunter war but a hunter war. Yeah. Yeah, nipa no bet na we kan Asante amamre no. Mun kan say o ni krum. Nti oni kan free ni krum. Dan boy say free krum. Ni krum. Why dey na okay? Dey also kan history also from history. I'm not it. I'm not kan history. Yeah, abusia enti
Yeah, I said there is no paramount chief in Kumasi, only a Brimpon. And there is a reason for that. Yeah, and the general church with that chain. Hey, Kaja said, Quabri, now we are just to Quabri in my man in our mind. Two Kumasi, that coffin in a Biani, Anohon, Kumasi, or Biani, man. Yeah, and anyone knows her. A hunchimu and a general Eddie Amaya, and the other man, Sniper 90. And as I've been moving so you go so I call now the Mako Pimu. I'm a Mako said the environment and as a grounds no society. Mamma Uncle baby, yeah, the Moko, and Chibia, Kura, Otokohe, Ebet na and they did them a hodo, yeah, a woman in washe, na worker, and somewhere woho, the Edicadity, Nina, Yabono Tofa. Ede amamu nti abusua china kataman so wo no ebekoso enumu no na wo hu se na yesua ho ade kakra ene yera na ne mfuna kakra aha ne mfuna kakra wo ho no yehwe aha na yede mu nchirimu etumi ede bremo no nti ene dibima hodo a na wo ho no ene dikaditie na One want to be. Too many years ago. There's a fine. Come on, Jimmy. Apiano uja wako. Debi mama ni bio ya kusle. Kasa. Yeah. Abusua ntina amania no. Debi aye call live ntia na moba TikTok. Aye, eba menshia say dia eba live at 6 to 12 p.m. Na mom no daytime ayemba menshia dia we are 12 to 6. Na abusia TikTok ntia mo ba hono bi. Ho me top fan ba ko hanom oba TikTok no sanya sanketo akra. Enti woni ya na eba na omo se eba menshia mo hu me ni ade no. Sa be die obepie mo hanom to bi betumi aba. Enti na mane ye di eba ya ye di ebrem no. Egusu awa tweyem ya ye twense kotoko hene beba na hu se woni edidi bima hodo ba nyina ba bedu sa nso so na woni a wonsem no yero yima committee ntama hodo be pipi mu na omkoyi mu amane no ene na yero na no beto sansem nyina so na wa hwaka ene fresh stories a ye nyanti ho hwe afi na no so yero beka no nyina e behwe na ya ka wa ha no mamen kai wo se na watwi mu die o se no chief impon should tell his history to I ono akasa na bakwasam kwempo no Josephine untumi nkyere so sorry na oha ya adwen CMA na me onhraw na monkoso anyina so fama ye obi be origina so untumi comment ma ye hu no so no yeda mo ase nyame onto no bo ase na onhra mo na se ne dibi nko ana ene eba dibi nko ntene likely say be sorry entem ai into ono mo a na wo de wadwen kyere etumi aba na yahwe aka ade ama nyame ya adom adwada insoye be mienu na wo honom adwada so be mema fresh cases fresh ones are you because when him said the TBA no you rabe to kwan into said o si shebo so be kan small ho nyina ade afi honom no eno na yura wo ye no be na wo twemi ensan ni die adwada ya woda bia ba santimano aba brem Kumasi oba santimano aba Kumasi oba santimano aba Kumasi otutu saa mo tutu saa kaka saa no bi nya ne de ensem bebrebe within 3 weeks as a month ni de wakala ni nyina e de free ho no mo a je be kan se asantiman e da na se yie pa e wo de ya na wo ye e de mayen no o tran ne to so anopa wi anwumere chese dumi no betrase no nsia asantiman kwa de tumi kwa kosi na wotwe nyina ada so tene na so obekan sim nyina bewie we ni nyina bewie beti obi akwa adubu ma wana ba akofo nka na sim wie ni nyina o bread ma wo wie ni nyina de ama wie no afi be hu an se wo wie ni nyina no na wasan ebegin soye e de aka ho enti no de bia de dance se otokohene asantiman e da na koma so yie pa obi no bit ma da asantiman e de achen otokohene enti de be kan se enko pon to no boase no shana da and from my year it's not said the warrior no e bra dwen ntase so for comment bra e be kin kan dia mawo asanti krobe na ofi so krom hene din de say
na yenni nkɔmmɔ yenni agorɔ na ɛnyɛ fɛ Josephine salute me ame ɔto no bo ase na wɔnhyira yɛbɛsrɛ mo sɛ videos ahodoɔ bi ɛbɛyɛ biara nso so no yɛ a mommɛhwɛ deɛ ɛnyɛ live nso so no bu hɔnom a yɛsua adeɛ yɛkyerɛ adeɛ nti wohu sɛ notification bi aba a yɛnyɛ amanyɔsɛm ɛna yɛnka bi ma wei nifa na bonkum ne ade asɛm bi aba na hu sɛ deɛ nte ho ba a na kyerɛ sɛ ɛyɛ deɛ sɛ sɛ ɛsɛ ɛne nokorɛ nyinaa na ɛyɛ a na yɛde ɛba no nti yɛsrɛ mo a Josephine yɛyɛ bi videos biara mommra na CMA mo nyinaa mommra na mommɛhwɛ videos ne bi momfa comment nto hɔ no ma yɛnhu yɛn nyinaa yɛnsua adeɛ momma yɛn promote Asante no Asante sɛm ho hia wo video bi na ɛyɛ wo fɛ wode fa link no na bibi kyerɛ wadwe bi apɛ sɛ ɛsua ho adeɛ a wode link no na wode comment ade ato any of our videos anaasɛ woba ɛdi yɛn mu a na watwerɛ de ato wode link bi ato yɛ watwerɛ biribi ato yɛ hɔ na yɛ study no nyinaa ɛde ama wo yɛwɔ nkurɔfoɔ nimdefoɔ yɛ wɔn to mu ho nso ama wɔn bɛboa Asanteman ɛnso so ɛwɔ hɔ no mu a bɛboa na ɛde ama nti no ɛyɛ ama yi nyina so na videos bi wɔ bi a ɛnso no ani Kumasi original council sabi de ɔba hyɛ aseɛ yɛ a wɔn ɛte yɛ a wɔn ɛba ɔtí mi god give us some physical and spiritual strength paa the work is not easy yes jo mo kɔ wɛ yɛ easy paa wɔn bɛ sese abɔ one ɔba bɛ tena se wa ɔba hyɛ aseɛ wa bɛ ne pagya nfona ɔba ayi mɛnkyɛn ne nyina ɔba bɛ ne pagya ɔba tena se ɔsɛ ɛmu hɔ ɔde sɛ ɔsi sɛ sɛ ɔde di ayi sɛ bi yɛ kura nkɔ a yɛ mmerante paa ɔba ha de ti ogu nsuo bebree na ɔsɛ nsa sana to so akra wɔte hɔ saa nyina ɛyɛ yɛ ho ntia normally butumfoɔ ae normally butumfoɔ hyɛ ɔdɔbɔne ma yi nkɔ so ano hyɛ Islam akɔ no kwatete a wɔmboa Asanteman hyɛ ɛnsa de nsi a yɛhu kura mpo ama nkurɔfoɔ ɛdwɛlɔ so wɔntra so koraa ne deɛ also was right there Santia all the people above and we buy national ye ko twa no a to Facebook and rat ye hyɛ ne fie da ne nyinaa ya mfa nto hɔ no mu a ɛnura na ye de to hɔ no na busua woni tia sɛ de si de to hɔ na ye ye de to hɔ no a ɛnya me no ka sɛ ɔhwɛ Facebook hɔ no ADUMASA TV ADUMASA online ko Facebook a comment pa ɛne nipa a wɔdɔ so it perfect for almost 42 years say and the name of man pay ejina ma ba ye be si dia tama no pay so tesi di ntia ma hin ba me hia na ye travel na ya tin yi di bia me ma ye pa na nso so ni na kan for ye na ye dia ya sa ase so anti ntu chere de ye ye be kan ni nti no ene wa je to comment ene so ba on the chair the park as a comment section. You know, this is what I am. I'm also reply when we comment section no more. I thought I could any of them was sick. This is them to come here no. Eh na efe na enika. Eh na enika. Ya na akono dodo. Nti sabre die. Nse. Nananom ne Asanteman nkwafo obi eboaboa ne ho sɛ ɛnkyɛ bia kuro bepie no na nsɛm ahodoɔ wɔ hɔ no ɔhwɛ aka ɛde afiri hɔ no na aba ae na waa sɛ wɔnte aseɛ na yɛwura ɔde na no bɛto asɛm so ne nyansa ne tumi bɛka na wobɛwie no sɛ wɔnte aseɛ bi ɛto dwo hɔ
Menhyia fikisi na igusu a yɛde mo ɛwɔ no ɛnɛ yɛ Nananom Kumasi Traditional Council Kumasi deɛ ɔmanhene bi anim ama bɛkɔfo nko a ɛna wɔnom ɛwɔ hanom sei nti no na kyerɛ sɛ betia bi mu yɛwura bɛpie na ɔde na bɛmpɔnfoɔ sɛdeɛ osi kan yɛde fi wɔnom no dibem no ɔmo ahwɛ na wɔnom ɛde aba na bibia etumi akɔso enti I'll say forget about their insult. They don't have yeah, empty container always make empty noise. Yeah, quite the impusu yakura in the empty woman case so and yet the impusu and I empty woman case yakura Matia, I that's a proud do. Oh, Cathy and Growl. Huh? Oh, Cathy and Growl. Manhyia kwanso Asante obedi Asante hina onye ni ne kire pampa so ba pagini edi kan de ne ba hye akiri ansa na Nananom Kumasi mpanimfo ene Asante men nyina da akosra brewa wagya ne ba amana bedi Asante hini Manhyia kwanso opimso seetu yo no comfort kire Asante man ede no wofa ase na nya akokisi amwa e ma na mekomina wade de no mo na yefrodi a eba wade mu no
emu kwaye nsensem bi dia toso miensa ebi bakroye ena konfo ede pie gyinaye eno no wo kyerɛ sɛ bɛyɛ na abofra ekyire woni bɛyɛ tumfo poku arkatachi ekyire di udi kan ede si etini firi woni enya kokusi amwa ye de no koma pampa so hene nua ba ne ye friend na chama inti amani akwanso na chama na tete na foku arkatachi inti ene sesebi pampa so ba panyina ba ne sesante hene amani akwanso na brewa ana ebe chiamwa na ye de ne be chiremwa na enyiraye ohini ni chama wotoso miensa mpempendie ono ne pampa so ba panyini na amani akwanso enam so na tete ne ba na akoku arkatachi ne senti eni awade mu na ahima odi mu ntintimai sebi imafie watimu bi zina amani akwanso ene omuse wo hene yire akosia wo hena frewo eija hima wasante hene yire yede na ase ekokyere wo kunu wodi mu bi ise mafie afutu bi a wo bia na pampa so ba panyin watimu bi na hene yire no ma wo nada watu wo anofo nti ende amani akwanso yede ne be kyere ne ba onu a ne ba ana jemfi kumani a wotoso miensa na pampa so hene wo ka ho bi okofo wade ADUMASA kese ni sebi wo yoyukuni nti wo ka ho bi ayinkuro hene na ayinkuro se ono nso ayimuma ono nyina amani akwanso ayokofo wonyina ka bo mu de wo made nyina da abrewa wo ba edne kwakyere ofumso situ wonu mu bieye anso hwa amani akwanso wonu mu banan eko osante hima na ye cha wotoso mienu ono nso ne nchen amani akwanso ede beka ne se wonua bisesebi ne ba wode ne kontete ma wo hwe ne so ma wotete no kwampa so asa na amani akwanso na akoku arkatachi obesi forma oprafo akonya obekipie ansa na edu ya ono a ne nana so situ krapo obidi santene nti na amani akwanso na pampa so ba penni nana chama wotoso miensa kane no ye deputy clerk of parliament of Ghana na afenso no ye deputy principal Takrade Technical University imprempren die oye lawyer kunya wo menhudi wabeye pampa so ba penni ohini chama wotoso miensa osanteni emame amani akwanso osanteni obidi santeni na ohini ne kyerɛ pampa so ba penni edi kan de ne ba hye ekyiri ansana nanu Kumasi mpanimfo ene santime nyina da akosra brewa wagya ne ba amana bigi santime amani akwanso opimso setu yonu konfo kyekyere santime ede ne wofa ase na nya akokwisi amwa ema na mekumina wade de numo na yefrudi a eba ebi bakroye ena konfo ede pie gyinaye eno no wo kyerɛ sɛ bɛyɛ na abofra ekyire woni bɛyɛ tumfo poku arkatachi ekyire di udi kan ede si etini firi woni anya akokwisi amwa ye de koma pampa so hene nua ba ye friend na chama inti amani akwanso na chama na tete na poku arkatachi inti ene sesebi pampa so ba panyina ba ye sesante hene amani akwanso na brewa ana ebe chiamwa ayede ne be chiremwa na enyiraye ohini ni chama wotoso miensa na akoku arkatachi ne senti eni awade mu na ahima odi mu ntintimai sebi mefie woti zina amani akwanso Onzo akase oni me amapa woni akosia wo hena frewo eija hema wasante hena yire yede na ase ekokyere wo kunu wodi mu bi bisa mafie afutu obi a wo bia na pampa so ba pe woti bi ene ye ne probia sate koto
One of the cool nipa. Only the Kumifana, or any day. Or any Kumifana, so many dear. Let's go to the congregation of the if you dare to be, that was a member. This is my computer. Now the whole time. Nanafu. Obviously, you need to park in the city. Back the second. Or there be a Oh, this almost so well. A dining. Now just as teachers near headmaster. Come back to bed. And about to Never be on to I am a hammer. Literally. I can't tell
Maybe over the couple of photos and Matthias is also one young cancer uncle behind me. It's gonna be. Oh, that may not be a real. Those are bare 1 month. When you have pocket, you get an we make us a never live. Get me any money here.
Facebook in here every day. Last 2 weeks, the whole. Then finally, I'm all still Oh man, maybe you say me cry like it. And you say, so far, I say, you must say, yeah, done in any page. But I mean, maybe I can't put in the page.
Yeah, we pay personal feedback. We are monetized. They're the business. Recommendation. More than $100. We still need to next account. Yes, recommendation I didn't mean to let's mistake via the account. We still want to start. And I'm making some things. I'm trending within every year. They say, I'm within every you want to start. And I'm so saying the money. No, saying mommy, Anna. Go for TikTok now. I'm sending documents, normal, and you know, go for TikTok. Utility and I mean utility. We still do the other utility. Okay. So maybe I'm boss of it.
Because anyway, be kasa we. Ona na na kasa. Did you so posting am say on send video ma. Baba na ba dey did dia bro. And the to see we. Aye dey say it's right. Aye, sai ro. Wow, last 20 days, just Including every video and if you say picture, yeah, a kind of cat we one there. Last week, say this was first media saying, share. Yeah, they won't follow your stories now. Then go for now. Share. Bloggers leave. I'm pensing me cool. Maybe I'm facial surgery. David, you chance I'm video have you. It's a facial surgery. We are the one that know special bags. Na omo camera man for no and it is so much we video na now I say what so much dia na friend we dey na so what's the
Ampo. Mami active. Não, você.
Wouldn't say left and right. And now Benjamin, I mean, two pounds here, but you know, we know from say, Hey, ada izin lah.
Hello. My evening is my main for a while. My evening is my baby, my main for a backward. I know that's what president and I just I didn't know who died with me. You are beginning.
Oh, I thought you
It's the battery straight as me. Ah. No, best sorry. I say dibim. Baro students maybe. Maybe na yebe force.
Oh, punya kamu jangan jaya. Ini kan kayak mau naik cewek. Ini kan mau naik. Awak. Paper kamu sih, dia sih omoi. Dia sih omoi. Ini kan mau naik cewek ya, rolo mau jadi. Waktu ada buat ada. Dia sih omoi dah macam dia. Aboy. Wakang, eh. Eh, para play, dah check mana? Wow. Oh, awak dah saya dia sudah Apa? Saya sih dia mana sih jumpa.
É mesmo. Papa no wo. Yeah, what you can't do inside one is over my pina. You're in a country, see, I know more control. I see the buy first come at home. I mean, I would tell you why. I would tell you. I said, I can't seminary. But you got person, I said, come back. Come person, I would tell you. On a casa, I saw a person. Anything I understand. And then you go to feed you. But read the crew. Oh, but he has a chair. For Pagaba. Yes, I did. Hey. Hometown. When she has always yet view. Let me say, we see we can't give us. I will not tell you. I don't tell you, nobody. If you made it, and if I did, you are no more. I'm going to Ever cool. Santiago, I'm going to remember that I want to. It's the hotel in a minute. But down over, I don't want to be at you. They say, and they pass Santiago. I turn on my brother, because I'm not a call. I'm called for Jamie. A chromo change now. Now, I am not fully never down. Now, what should I now say? Ever down. I've read the intro, man. Now, OPS is here,
No, I'm going to buy him.
Somebody up Hey, no, it's not enough good. You don't buy only the fire service for hello, me fire service for how yes, me come in the
And then you promote your you bet you much. We say, oh, in Shubulin see you. Somebody was a match man to be on and now. Mammy is singing. I'll save me. I can't take you also. You are not better than you are not And I'm
Bobelia. Imagina a sua missão. Como quem só não vai no pai não sei que é só como vai não quem do quem não tá só não tá nem se
Bende no cry. So much free so I can't get you.
Waste of time. What did you want? Some are catching so one thing you decide to you bet 10 come for fishing. When you sit up on the issue with him. So this is that can't at all. One more, my you know. Oh, make Benjamin. I know we. Papa yi kasi o kasa wi ya na wo mu jekwa
Rita. I don't record anything in China. They say normal can go for the and then to be see too much here. But also for now. Okay, yes, obi ko patcho no so go like. Billy, ni ni tiane ti. Omo jo e so ko na ya. Fair. Case na nice. Onse interface. On balance no so mo ko settle. Nko ya de di no dia so na tutu amane. Mo ahwan di. Ko di na tem no ba mo no bisa se. Ase busia penyi ni ba ka cho. So penje mai so ba cho ni so ka se. Na one we know about them my eti ana me eti ndo hene yese omo pia omo onko na omo ko chia na omo ko nyina bile me ka chia so obe kati we na da ama ya ko ka omo kati na can so the benefit Okay we any problem ya de card abana we kati ko sisi akoye ayi mo den do mu nan kai ana boys na me pia omo one of the view they do amanya ma I don't know You cut the lorry, it's good. Sorry, it's 13 minutes.